otumfo ne wofa ene echi akonwa no nti ye nyina ye mame no no da form ni ye ne dot ye ye ntumi ntra echi ese ye nyina ye ba na ye ba bebo me no kasa me ankasa ba bia medro me nse de nim ba bia medro esanse ye dot ye de nanso aye senkuro ane aman ana etwa ehia ti oman bia ne tena bia oman bia mu ne aduro ko bia mu ne aduro ye ntwempim panyimfo ne ne mu ni nkomo na ye misa ne ntwetwe nkomo kakra wo mu kuro ana afeye enne botaji tinti a wo mu ewa ha no ye ntie kakra emfemfiri ho no mo menya mi wura ba ko ewa ha ye ne kodi nkomo wadama ye mu akwa baba nya nsapo so ya na tona apomu te sei o nyame adom na mo so e adom na bi na adom ye wadama wo ye be na me ni di nkomo yi ye frame nana kojonto on the third nana kojonto on the third kojonto the third okay beba cho enchi okay enti nana kojonto the third a ofri inchi ana ye ne ka se wadama inchi man hene a wote onsa di faso ono so ni di ndese ye frame be your man tell ko bembi on the third be your man kwayo tell man be your man tell ko bembi on the third be your man tano kwao brebui the third abusia anya sam ketwa etie ni nkomo kakra wadawruma ibi kakra be na wadawma obetimi aka ede afa okuro no ho ama yat yo ye kuro no enchi ye fe no anwanwi na wawuni anwanwi no ye so ye oyokofo aha nti wan bet ye seat no ba bia ye tepa no ye enchi eno na ye the paramount stool no aha ba ye anwanwi for yeah me to inche eastern region ye kan yeah western north region na ye re enti and botaji tunti amoa ne say yeah wawuni say ne ye kan no ye oyokofo we otumfo ne wofa ene enchi akonwa no nti ye nyina ye mame no no da form ni ye ne dot ye ntumi ntra enchi ese ye nyina ye ba na ye ba beboa na ye peba bi pade ye mame ne to nti ye oyokofo otumfo ne wofa ene sa enchi akonwa no se de osika ne de mem sentiawa eno nti inche eman no aka eman ye som sikadwa ho ana yes sanity no unse enchi no so oman hene on it own anwanwi ni ye kingdom on it own unse wo here first look we talk about the akwamu the danger in the anwanwis nti ye kingdom on it own ye fa bi no mo akwakodi ko divoa anti ye kingdom on it own that's it but ye ni otumfo de ye yanua oyoyoko ye so ye oyoko say ade atotumfo ani a enya nchen ya atonani no atoyani enti wa unim ese yina ye ba na esunu ye yina ye kabom na yesu sanity na na di ni nyina bi ye fere be your man tanokwa bembui the third or man of our new paramonsi or our new traditional area the president of our new paramonsi yeah yako Aowin inche no hwa na yako ya oman na wo free won mo eba ye nenne wo kiremu asabe ade atokotoko hinani a anuafo wo nyina ayokofo ene se wo mode ntoma ene wodo abebo do mu a wo mo behwe na ya ye doti ye ni kama kama enti Aowin inche ememu ena sese ye wi a ye to aso de akwe nananom ye damase yo yeso ye bedamase se mo so modi odo abodom na mo baba ye interview yeso ye bedamase pa ai nyansapo so won subscribe ya no subscribe no ahye na wa like sanse nyansapo TV de ye de abankuma samo a nananom chichiri nyansapo ekwa so ne anim difo ane wo mutimu bomu achami abomu na ye sane no wo badwemba ekwa so ye mo nyina mo ene hwa wo de ahene wa Absiamo ma ye nkɔ ne mfia ni nkyemu ɛwɔ Western North atoye atifi emantem na ye nkɔ Aowin nana beye man tanokwawo rebmi a wotoso emiensa ɔman hene a ɔwɔ Aowin traditional area na so ye ɛna yedri ɛne ne adi nkɔmɔ nana ama ye hu sɛ ne wo mu krositie ɛnɛ ɔno nso ne dom ɛne ne ti atedom na sɛ ne titafo ɛna ɔmo nyina agitwi ɔmo agetrada wɔn free atoye atifi mantam no hwa na ɔmo aba be pima no a ɔmo de dɔ ɛbɛbɔ domi asɛm sese ya ɛna ɔhu wadɔfo hu ɔmo ɔmo dɔ ɛnɛ nananom ayɛ amana yɛ fɛ amana yɛ so kokora ɛwɔ hase
yɛde kaade ahyɛmase nɛnɛ ɛyɛ dɛ etwa to nya asɛm ketewa koraa ahemfo ɛbɛba ne bi adika abadada abrɛ so sɛ otumfo epie ɛnɛ wura a dumienu koraa enya mmɔe ɛna wahyɛ ase a wɔpie afei ɛna abodu baako apa ho sima bɛsɛ aduanan num ɛkɔ a wɔhene apie na sɛdeɛ da biara wɔyɛ no no sɛ hu sɛ wɔpie pɛ wobɛhu sɛ yawa na yɛhyɛ aba kakra na egum ɛne adeɛ a egyina wɔn ma nneɛma pii ansa na ne kra mo aba ansa na no wadi kan wɔ asante frankaa no ɛno na wɔn sɛ edi kan a ɛkɔe wobɛhu nsafo ahene na wɔn kurakura wɔn nsafoa saa na mmɛnhyɛnfoɔ a wɔn hyɛn mmɛn wɔn nso atoatoa so nkakra saa Asante ne bɛto wobɛhu ɛyɛ nnuanom a yɛ na wɔn ekurakura abɛ man na yɛka ɛde abɔ mu no na wɔn nso dwumadie ni sɛ wɔn de saa tɛntɛn yi kyerɛkyerɛ kwan ɛde kɔ sɛdeɛ ne dika ne bi adi nkɔmɔ no enwusie wɔn no ɛpam sunsunfin ne sunsunbɔne ebie kwan mu abere a wɔhen ɛba legya na ewom no nso ahyerɛn akyerɛ kwan mu saa pɛpɛɛpɛ. Afei ɛna wɔhene wɔyi ne tie sɛ wɔbɛ drada na afade a wɔfa yɛ no na ɛyɛ ɛbrɛ a akyɛmpem da ne to yɛ no saa afadeɛ no pɛpɛɛpɛ ɛyɛ nnwentoma a yɛde sedeɛ ɛde abobɔ bomuo ɛna ne kyɛ no nso ɛyɛ kɔtɔkɔ a yɛde ne nkasɛɛ no bi ɛna kɔtɔkɔ nkasɛɛ ɛna yɛde adwira ho a ɛnya asɛm ketewa na nɛ nso hwɛ n'afadeɛ no ɛne etwa toɔ yi a ɛkyɛ no ɛda mu sonko ɛkyɛ no yɛde ntakra ɛna yɛde ahyehyɛ ɛkyɛ no ɛyɛ ho fɛfɛfɛfɛfɛ ɛna yɛde ahyɛ no nanso ntoma na efira no no deɛ obi nim ara sɛ baako na anaasɛ foforɔ a esan sɛ ɛyɛ tuntum sɛdeɛ yɛnim baako na ɛna sɛdeɛ ɛnso ɛbobɔ mu kama wɔhene ani abere fi dwada no banada okuada ne nyinaa no bonsa ware bese na ɔde bi asrasra n'anim ɛwɔ hɔ nom ɛnɛ nso yɛ nantɛmo saa pɛpɛɛpɛ ato abese no ware bese ɛna ɔde bi asrasra n'anim a ɛnɛ wɔhene anim dua no nso asasesa ɛkyerɛ yawo a wɔwɔ mu ɛne abɛnidi a wɔdie san sɛ ne maame ɛna ɛda fam ne nuaba ɛna ɛda fam a ayɛ sasotoro mmienu a ɛbɛyɛ ne hahane saa mmerɛ deɛ yɛpie a wohwɛ a baabi yɛde ani akyɛn deɛ ɛyɛ sɛ deɛ bia adwoada no ɔyɛɛ no brada no ɔyɛɛ no kuada no ɔyɛɛ no opie firi ahemfie sei a wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ n'aberewa hɔ no wɔkɔhwɛ n'aberewa ani akyi ansa.
amane ese de tie de bia no sanya akura mpo na abrewa kwa ansa na opem so obepie na wakọ dwumadi bia ase na osori a anopa no odika pie kọ ho ekochia na abrewa bisa na pom afutuo bia waje de afiri ne ho ansa na ndwumadi wo so odi ne da no wakodi owom se wakọ akura ade na so free do ada na ehye ntutu ase no saa na akura oye afen wode nani echire mu ho na wakọ akọ na abrewa mare bi se ene ye bire di ka atwato kora wode na abrewa na na abrewa akọ akura sese de ni akyire mu a ye kọ hema fie ni akọ akura na woda no na wakọ akọhwe no na amamra ni amane ye sefata no wasa ye ansa na wasa aba abetena edwam